Africa so aka nti me hwɛ mo anim sɛ Africa so mo de bɛka ho amen na afei mo enrich national team yeah. I'm sure sɛ selectors no de ani to fam pia next bia no mo kɔdɔ so get national team na 3 no so Asante international for Ghana to be bomb pie mama misre nyame mama mo kɔ kuma so abɔkɔ nyame mfa mo nkɔ driver for besra mo bɔkɔ so priceless players na was in team yomba na tbo nti nyame nhyira mo bɛde mo ase pii doctor the medical doctor stadium disaster about 2000 Gimatek, yes.